Blessing. Yes, Daddy. Ahina nkyɛn na wobɛtena daa. Yesu nkyɛn na mɛtena daa. Yesu nkyɛn na wobɛtena daa. Na kyerɛ sɛ biribi wɔ Yesu mu. Sɛ Yesu nkyɛn na wopɛ sɛ wotena daa, na kyerɛ sɛ biribi wɔ Yesu mu. Adɛn nti na Yesu nkyɛn na wopɛ sɛ wotena daa? Ɔyɛ me kra mu anuonyam. Ɔyɛ wo kra mu anuonyam. Yesu yɛ wo kra anuonyam. So what does the scripture also tell us? Colossians chapter 1 verse 27. Christ in me, the hope of glory. Amen. Colossians chapter 1 verse 27. Christ in me, the hope of glory. Yesu yɛ wo kra anuonyam ampa. Amen. God Almighty, I thank you for the gift of life. Keep us to your grace. Cover us with the blood of Jesus and deliver us from evil. Amen. Amen. Eyampa. Yesu. Yeah. Okrabia. Anuonyam. Remember that Christ in you
the hope of glory. Enunti ma Yesu entena wumu na wonso tena Yesu mu nanya da nkwa anuonyam. Amen. God loves you. Blessing. Bye bye.